Osa to word there, Bamabia, any habium. It Akyem for the Okun Etias and the four. I find a Hantan war. Then Chiliman also so no, ye jay a chiama wine. Me pray my yen says so that. Galam said ye ever, a bit maho ever. Merema fen ma babedru agogo maimu. It is Osha yewo Asanti Akyem-Agogo. Manhemaa ewa ha ohene ewa ha nananum atankonwa eka wo mu nyina ewa ha no mo ye bebo nkomo kakra na ye ne nananum adi nkomo na ye tie nsem kakra eti wada wo maka me ho na ye nhye enkomo bonase me hya ase afiri me maame ho na me ne atwetwe nkomo na me wi a mahwe na me ne ohene nso ato aso ho wada roma me mo akwa ba Nyansapo ya eburu mira na apomu te say ya be adon ne mo pa ba daro ma na mo samanfo adaro ma me ho ye wadaroma we de edin ni nyina bo ma me ne mahwefo na dwaben afra kuma se wa kusi obo adum na ago Manhemaa abutia we de mo amasomu a mate enti ye nhye nkomo no ase na ye nko me ba to Asanti Akyem-Agogo enye za Asanti Akyem-Agogo ana tiawa o kana agogo a na ese wo ko anim nya za eno ano no ana ye de Asanti Akyem ne kan na akire mu ye na ma obi ehu agogo kra ye ka ena se ye wato nso agogo ha adoso pa esa wa Akyem-Agogo ti wan kire mu ya sa ye hu ne ye ko eti ye ne Asanti Akyem-Agogo Manhemaa na ebo komi na wadaroma mamini kan bisa we efiri se obefro akonwa se Manhemaa wadama akwanya ba ma odo ani ehu sikadwapen me ba cho da me hu sikadwada na se enani bredi kan a odo ani ehu enne dai di kan me di me ehu sikadwa me hu bi da me hu ne da enipa bebre so enyi che me so mo so hu ne da ese na mi se ma lucky pa ora ba bia na na mfie adu onya hu na ba bia msa ese ne me so ma lucky pa na wadama nti hu ye no sai na atenka no esitie ese e betwa mu kwa ma hu nipa aye manimu ma edom no nti ma hu nti menya bi a mesa mahwe ma hu but menya ti sa abai de na je se bi no mu hu nti na je se ye bre isu yi ye se ye hu ni problem de nyansa obehwe Nyansapo obehu ni yie pa amo hu ene na fame ko wachi na yenhwe Asanti Akyem-Agogo abakwasem kakra bai ena yebetumi atie afa ukuro yi hu abakosam kakra ne se de minim ene se se aduane ho ayedin o se abode agogo supply Ghana bode nyina ene nya Ghana nko ko Burkina Faso ene wiase mia bebre eti aduane de ope kro aduane wo so a agogo edua watermelon edua yadoa yedua anobai bia bi ho bibia de besi from bia efifi enti abakosom kakra minim wo ho ne sa agogo eye kura enobai nuaba ene eduane ayedie ewo ho ana schools so wo ho o pese o ko school from kindergarten university betimi akọ school asan ya ye adwuma because you were training college your hospital you were nyuma bebre ho no mo so wie school betimi atena ya adwuma ti agogo ye wa bakosem na se ye ka ogoman a de mo wodi mo di mutintima pa ni kuayo ani kuayo ekua de obi a fa ye ekua sisi adan ni enum ye nsa ne nan no ne ade nti kuayo no de aboa ye pa mbabesia etumi do 100 acres crab odie nti nyasem ketwa ani nyaadoa ani makoni yes adwuma su de ene na ma memfa so na mbesa ene so re memu a titru makonum ene ye jene num ene me kan sa to so de ayade a ne boa ye den pa wo memha na agogoman a woye Manhemaa wom na mo su kuadwuma mudi mutintimai ehu behia senka aban ne di sika bi be so masene na motumi ado atremu na oman na nya pie na amanone ne ade a ekono so yatimi atremu senka baba bo anka ye pa e se jene a wo kan sei e ma ne mema nyina adua tika de wo kan ka mesra ban senka betumi a na nkomre esika na ekuafo no ntumi fa nya adwuma ene fertilizer no kra de se ena ye se ne oma na nka ye mfa ensuo ne oma ye de ensuo begumu awo sprays water
nneɛma no sɛnea ɛbɛyɛ a nneɛma no bɛfufu naturally ama yɛdi no sɛnea ɛbɛyɛ a yɛnyareɛ enti ka ɛbɛsra aban sɛ ɔmɛboa yɛn kuayɛm efisɛ agogo akuafoɔ hɔ paa me ma mpanyinfoɔ am de wɔn ba yɛ nyinaa obiara yɛ kuani ɛmɛma mpanyinfoɔ nso ha obiara nso yɛ kuafoɔ nti ɔmɛboa yɛn na yɛ kua no nkɔ so na ntumi nso apply Ghana aduane Ghana mɛ aduane ɛne wiase afanan baabi nso aduane na yɛka kua adwuma nsase ne yɛde yɛ ɛnɛ yɛn nsase sɛdeɛ galamsey esi ɛsɛ no ne ade minim Asanti Akyem-Agogo sɛnea hɔ siteɛ mo hɔ no ebi wɔ hɔ saa na dabi yɛ de galamsey ni hɔ ebi nso ntumi ma hɔ da efi sɛ bɛyɛ akɔla na nsuo ho ɔden paa tinyakopɔn adaro mɛnɛ nsuo akɔ fam ama yɛn a yɛnhwɛ sɛ ɔmmɛsɛ nsuo efi sɛ yɛde yɛbɛkɔ na nkyirima no nso so no yɛgya yɛkyi ama hwan me pere ma yɛnsɛ nsuo da galamsey deɛ ever ebi ma hɔ ever sɛ mɛwu kɔ deɛ a na mɛkyira na mɛte ase deɛ galamsey deɛ ebi ntumi ma hɔ efi sɛ yɛhia nsuo paa nsuo ɛne nipa nkwa nti yɛwɔ sɛ yɛ protect nsuo mani agye paa nana yɛ ma wɔse wɔno te ase deɛ ɛnya deɛ bi bɛtumi asi ɛwɔ n'asase so da nana ma memfa wei enwie ɛnɛ sɛ wɔrɛ a akwasidɛ asa asi Otumfuo finhyia aduonu no mu a ɔbɛforo akonnwa yi sɛ asantehene wadama ɛdeɛ kakra na abɛka ɛde afa ho ɛnɛ ɔhwɛ deɛ ɛtwa gu ɛwɔ dwom ɛfiri si yɛhyɛ aseɛ bɛɛ sɛ bosomi mmienu ni a afi hyɛ aseɛ titiriwo yɛagye no kakra ɛnɛ na ɛbɛka sɛ ne korakora wɔdi wie no a kakra bɛɛ na abɛka yɛwura wotiri nkwa o ibo odi a na mapagya mu wayɛ ame na ayɛ fɛ yɛn nso committee members nso mo na yɛase yɛayɛ ame ayɛ fɛ yɛabrɛ nanso awie ɛfɛ yɛ efiti bɛɛ bosomi mmienu ni a yɛhyɛ aseɛ yɛna ɛna adwabe hia da Roma meeting every day yɛba sɛdeɛ ɛbɛyɛ adeɛ no bɛyɛ successful nanso nyame nti no ayɛ very successful extraordinary enipa paa yɛaba ha na nyɛ nipa ketewa yɛba sɛsi yɛde bɛyɛ 2 hours ansa na meduru ha wofa ha yɛse fa ha wofa VVIP time ka ho wɛn so still eti yɛda yɛwura se ayɛ di ahenni na mena yɛ akɔnɔ ayɛ fɛ eti ohia mpa bɔ sɛ nyinaa bɔ mpa yɛ ma no sɛ de obenyi akyɛ na ahenni ne bɛyɛ kɛse obenya ahoɔden ama asanteman ɛne Ghana man nyinaa yɛwura wotiri nkwa piao abusia Manhemaa ɛna ni ma me papa enso eni komo ba ko mienu pɛ na afei yɛnto ase ne yɛnkɔ wɔhene wadaroma me mo akɔ ababanya ya amu wadaroma edi ni nyinaa de sɛ efem na kwa minti kwa konti hene nana kwa minti kwa konti hene agogo konti hene bacho wɔne ɛne ne di nkɔmɔ sɛ kuro ni nyinaa ne ti ahene no nana wadaroma konti hene wuduma de titiri ni sɛ ɛwa ahemfi me gyan sɛ te sɛ president vice te ɔhene hɔ a konti hene ɛna me yɛ biribiara konti hene me mpanimfoɔ ɛyɛ biribiara nti ɔhene hɔ no na bɛtena ne sɛ ɔhene nti me gyan sɛ ɔhene hɔ a na mehwɛ ɔmanfoɔ so na yɛ sɛ ɔhene hɔ nom a wo na wohwɛ akyire kɔpem sɛ ɔhene bɛba ne mpatwɔ yo saa na ɛteɛ ɛnɛ wohwɛ akyire yi na wobɛpie dwabɔ yi ase na kakra a wode w'ani ahu kyerɛ yo ne kakra mahu sɛ asanteman deɛ yɛka sɛ yɛka paa deɛ a Ghana yɛwɔ amansin maako dunsia na asanteman ɛne sɛbi pɛso a ɔmo pɛ enipa sɛm ɛka enipa bɔ mu asanteman yɛ ni bia ɔmo nyɛ eyimu ɔmo ka enipa sɛ ɔmo ba abɔfra yɛnim die administration no ɔmo ba to sɛ yɛteɛ wɔyɛ dɛn wɔyɛ wei sa wɔyɛ ɔhen na yɛhe panin nie ɔde bia ne ɔnyɛ ɔhen panin ɛne saa na ɛteɛ deɛ a yɛbɛma ne king yɛ history saa na ɛkyɛ yɛn o tina asante hen no to de ho kan ɔyɛ king ɔnyɛ chief ɔyɛ king wɔde ɛma yɛ asante man ɛyɛ nipa bi a yɛpɛ sɛ yɛkɔ man ne nyinara ɛbɔ mu mekaa sɛ 1960 Otumfuo sɛ agyeman prɛmpɛ sɛ no nso no ɛyɛ British fɔ na ɛde ma wontumi fa nto ho ɛda ɛnti wɔde ɛma yɛ wɔkaa sɛ wɔpɛ ɛnka bɔ mu wɔmpɛ nyiyi mu ɛni nti asanteman mu ha wɔmpɛ tribal mark sɛ ɔte sɛ hwan ɛsɛ wɔ asanteman mu a yɛfa sɛ ka nka ho yɛnsua w'ani ho ne walatafoɔ ɛne esirimufoɔ through that no ɛma wɔn nyinaa gye tum ɛnɛ wobɛtu sɛ wɔte sɛ yɛn ka sɛ wɔbɛka no ɛno sɛ ɔyɛ frafrani wɔyɛ dagomani wɔyɛ se ɛyɛ asante
and then we say Unima make at the Achero, say Asanti for the day. You pay Kabomu. You pay Kabomu, and ya there, who was a biotier, who was a Burkina for any adina, would you have for Nibua, said through the whole country. One of them addressing Arabia, Ubenya, don't be a from our neighboring countries. When you baby, I get only Asantis. It was a yea, your croc nipa, your G Onipa, our two. So, but that's anti-mem, as went to me and now you see, and I'm one to me, Antina. I hear from the local home, Fantin Town. I say, Uncle, Zongo, I would say, Amunaga, I hear from the home. I guess anti-mem. As a ye pay a couple more, you teach in Nipa at the boy home. A 2 bus anti-mem would dear. Say, now a day say by, I can say by you. Only anyone, say any Saturday, memo. So maybe quite Debbie Santa Montesa, a two buyer, and Ura, Nasani, Sifa, a Tierno. Now, may throw about them soon. Who's your catcher? Say, yeah, go, Asanti Action. I didn't. Mo, 10 or 2, I said to 2. Come on, I tell for, I can't say. I said to 2 word there, but maybe any hobby. It's a chance for the Okun 8 years and before. I found a Hantan war. The tea and the Copam wood you am so uncunim. Near Sanity, dear. More Asanti for more Hano. More Tinaha, Namon Fiaso. That's a chance for no air bar. More back. Eddie, actually, into Oakland. We could share Asanti for near someone share a chance for any Santi. Wow, Nana, that's a na yenim sania etie na me ba panya me hima air kasano o kan kuaye ya de kese na ota okwadu a na wayi na America abai ba so aboye de na ntwe haye untimi kwafo mutinya hwe awo ye mpesi aso abai ba pamo na ntwe no ana ma ye kuaye enya etimi etumpo ema kuaye na nya and can you say that you two of the whole Asanti region? Now, tossing you, cocoa. And yet, cocoa, Sicanti and Indian Tatian, and the idea will be Biaka Secas, a dank and see a quarter down you, school dank and see Sina, and cocoa and Tiani, Tiago dear, Sakabembiaba, now or Tinani, Eddie, Appiah, and can ebetimi akoso Eddie Amay. So I can remember brain. Let's say that, then you heard to the whole Ghana. A broker brothers of Akyem-Agogo. Let's get a combreno. No man for Bagogo, about you carry the young body my 8 years rabban and say, most of Monu to game, or my boy. Yakwaning yet, and a family impression in Ronaldson and a boarding. Take a buy entry who else you, Nanka on wire, now you're clear for. Maybe I'm not from MI, and there's a come back 300 a day. Sika musu anya odi kodo anabu se kaso obua dia mo mabuai edemu nyanse na ese no ore ensamwa ba kumienu a Manhemaa ene country e kana ni nyina kowie chere eya de sredie sase kuadwuma eno ena ema oman eye omanye eno te wo mo sre se aban emra wonum nsrabam no meso wonum asene na niema enkoyi obi anso kondo so pese oye kuayo na ope baabi aye kua ne dia ene emigiri se ekwan da ho a wodo ani chemu Asanti Akyem-Agogo a nananom behwe onima anantesa etesa eti wodo ani chemu a obenya nsase a wode beye wadwuma ene kuadwuma mna ayefe aha Nyansapo kasamfonyi so midi ene abusua pani ousu aduomi ma wonyina mo ene hwa wode ahenewa Go!
Ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya